We Bible. You go come on here. First and say yo. Before for pay. Let's fight. And now let's shoot the Adanabo. Hey, Calabo, Antonia Catacata, hey, Calabo, Antonia Catacata, hey, Balabo, Tolacatacata. Dini, why Jimmy, I'm catching you. Dini, why Jimmy, I'm catching you. Sandala Yama, we get take care by Bible sorry vampire. Oh, nim de unya de dancer na bisa. Ti ma okasa nya den. Before for pay. Let's fight. And now let's shoot the Adanabo. Hey, Calabo, Antonia Catacata, hey, Calabo, Antonia Catacata, hey, Balabo, Tolacatacata. Dini, why Jimmy, I'm catching you. God have mercy upon us. Adofunu metiefo yehu enhyiramo ene mepese mene adofunu ene etiefo bedi nkomo kakra na aya na me wasem bia abribia me na me kasa fidie so na me kasa ewiase ni papa ho ne ho ye na enu ti se Yankopon ye wadom na odofo so obehie ni papa na wabomodin se oboso no yi na aya na me kasa asem wi ya na makai emra me ko ahuyehie mu na enye adom Nyankopon na dawroma a oma me be hia ni papa te se bitwotwo eye me ameyire ma lizi enke bia me no ka sei enke mabrabo enke minim na enso ni papa me be hia no e wo makwan mu e wo mawari akontu mu eno Onyankopon enam meka se ni papa no so enuti ene enyoma akoyi amame enuti na mesi se ubehie ni papa na wabomodin se ubeso no muyi na enkomo aye ba bedi no mesere se ubenya ho ahotoso na bigidi se untie sa enkomo wi no na Onyankopon so ayi wakoma so ade ama na se adofo no munim be ya adwene a ewiase yesi se bibi angaka bibi a enya de obete prede na enam se udua moko a unkotwa tomatoes na udua tomatoes a unkotwa mokonti enu ti na ade biara a udua no o se wo hwe ne ye because when kodua edua bapa anhwe a ubetwa edua babone enu ti na ye papa Stephen Adom Kyei-duah enam na no kasa so abribia oboye kokko se ye na ye hu no na ya hye ne nso no ye nya hwe ye enye sa ebeto debi no anhwe abeka se eye den ena mabedi ye papa Stephen Adom Kyei-duah anu kyekere so na enso adanse biara entumi enkopi mu na de enti America we ene se samuni mbe ya adwene a wo hwe ewiase ebeda ho ade nie mu no ansa no obi obokon ewo asetene mu ewo abrabo mu ewo aware akontuo mu chide utu anamo imponu se woni mbe ya adwene a ye wo school no se ye be promote obi na se nipa no bekọ nanim ewo na disuam a ye man exams saa na etie ewo ya brabo yi mu so obra akontuo yi eye ensohwe nti aya yen yakanfo ye okase bi ye kase abrabo eye oko enye oko a se ye ni obi eyusi atwede enu nti wakodina chapodem ugutan krante ni nia ne se murunsam bi
na woni ni si atwede da bi onte sa na mbom no eye adwene mu ntiase se ne be ya oho beba oho me so ne wahuru se oboko kan so obotumpo so oboko kan wa braboma die tie nie kan ko na wo ko no e wo se ne ho nsɔhwɛ eba na the moment a wetumi apase saa nsɔhwɛ no enu na onyankopɔn etumi epromotu enu ti se Yesu Kristo benya din a eburu din ni edin nia so a Bible says wo say din na esoro ani asase kotodwania eden ebonu mu asema na enam nsɔhwɛ a ɔfrɛ mu na otumi pase nsɔhwɛ no enu na obenya edin a eburu edin nia so enti adɔfo no munya botre na mumma yentie ye papa Stephen Adom Kyei-duah nkyerɛkyerɛ pa ene eweye mremi wade abobɔ ade na ɔde bobɔ ade so nsankyerɛni eni awomodwuma epie wɔ ye papa Stephen Adom Kyei-duah die mu dia enche kura ye bɛhyehyɛ na enu tina me ka kyerɛ wo sɛ uhunu ade pa na masomu ye nye ye ho ahotoso ye nye ye ho awrehyiemu yanji omu endi se Yakobon na aso omu ntino enche na saa nipafoɔ no ɔmafirim nanso ye papa de mu de ɔso no bewie na owie so a ɔbɛkra adanti na meka ne saa papa Stephen Adom Kyei-duah enam na no kasa so se hwini ni hɔ na mpo se ke bibi wɔ hɔ a ade nia mu no why na boy ɔse papa mo manimo yemfa aseda no emfa ma wan tigare dabi yemfa ma wan okononi dabi ɔsi yɛde ma ɔno asafurade a ɔbɔ soro ne ɔbɔ asase ɔno na tumini na awɔden nia de ekura no ɛni ti wɔse ɔno ɔyɛ Nyankopɔn nkum twini a n'akyi ne n'anim hwee ni wɔ ɔdɔfoɔ ɔyɛ ahodeɛ share video ma me na like video no na enrich afoforo na madin kan ka kyɛw so wɔ video mi yadeɛ ensɛmpankoten ɛne yɛbɔ dowro na monhwɛ Adom. And then let's look at Adom. Ɔdɔfo Beloved. Maubuntai. Hallelujah. At peace and keep Yes. Oh, better. Amen. You shall be Be a healed. bear fan. Yes. Everything will be Yes. perfect. Stop crying. Now your time is For your time. Amen. now so for Ben and Neka And then after this, they'll ask which one of God speaks so Ghana slow to know now so Emma and and Nibi. gentle. Ah, Wakasasa, ya jotum so yourself. Yes. Ukrasa voice na ya jotum so yourself. Yes. So Ghanaians had an ear for a certain vocal pitch, said that when you have that voice, then they accept that you are a pastor and a man of God. Praise him. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. No plan again. Amen. Amen. Well, yes. Jesus. Adolfo. For this reason, Yes. enti no nyame ni pepi obesore me so. Meminim. Sa wa no your chase ano. Yes. Ukura beben say odwama. Odwama. Me Adom. Yes. Now, so for this reason, any man of God that shall rise to attack me, I knowing the truth that you have the mouth and speak like a dragon, but then having a horns like a lamb, then I shall strike you down. Enti osofo bia wasore me so no. Therefore, any man of God that rose against me, O you su otwase nan no ene de ba me so. now they use the mouth of the dragon or the serpent on me, Opeso de sumsum sam. trying to attack me with Odi spiritualism, akeka. with naysaying, Odi bribi a wo ho. and are using other things they perceive Mamawa to me. mo dondo kura na enyam ya. Yes. Hallelujah. That if I do not keep you in my armpit and it hits you like a gongo, then it's not me. Masada na maba. I am on this earth to destroy. Yes. The Asian Praise the satanic Lord. stronghold. Hallelujah. Mwate se bebre kase ena miye Kristo miye nyame ne pa ka de na mi gu nsore. Eye san sorry no me destroy ninyi. Yes. I hope you've heard many people saying that if I'm a Christian, if I'm a man of God,
Why am I collapsing the churches? It is those churches, the synagogue of Satan, that I shall collapse all of them. Akeka sofo ne akeka sorry de agina ye na wonti na maba. To all the naysaying churches and the naysaying pastors, position yourself well, for it is your sake that the Lord has sent me. Praise the Lord. Nipaba ofridotem no waba. So this is a sign of man. We are beast in inti. Ofa eye nyame, ofa eye bronsam. Ensɔhwɛ biara a wɔfam no ɛwɔ ho abotire ɛno ti na papa Stephen Adom Kyei-duah sɛ mɛmma obi hunu bi saa ɛmmɛgye w'abotire no na yɛn Philadelphia adehyeɛ no mu no yɛwɔ kuta abotire a wɔsɛ yɛtumi yɛrɛ yɛkora so yie ɛno ti adɔfo no onyankopɔn difoɔ prɛkopɛ onyankopɔn yi na ma ɔman kɔkɔrɔ Ghana no Ghanafoɔ moma yɛnsɔ no mu yie na yɛntie papa na no kasa na megye di sɛ Nyankopɔn bɛnam papa Stephen Adom Kyei-duah so na wama Ghana so abɛyɛ soronko na wama Ghana so abɛyɛ krabɛhwɛ sɛnea ɛnɛ wosɔre na wofa passport a na watu bata akɔtena obi man so no sɛ ɔman nsiesie ɔman no ɛna ɔman no bɛyɛ krabɛhwɛ ne nti ɛnɛ Ghanafoɔ ayɛtu kɔtena wɔ obi man so a ɛnka mengye di sɛ nkobiara bɛkɔ hɔ ɛno nti mesrɛ mo wɔyɛ deɛ mu no Nyankopɔn woma yɛnsɔ ne mu yie na Nyankopɔn ma yɛn ɛwɔ yɛmmerɛ mu ɔrɔfoɔ yɛwɔ Israel na yɛwu a ɔnka ho mɛsrɛ sɛ wobɛhyɛ video yi ama me na fa w'adwenkyerɛ fɛfa ɛyɛ comment section hɔ sɛ w'ani gye ma no kasa yi ho a hyɛ video yi na like na afei ɛnrekyi abofo